Yoo atiefoɔ yɛma obi biara kye ne Awurade adom adepa bi akye yɛ yi. Yɛda Otwedeampɔn Kwame ase. Ae ɛyɛ mo somfo Akwasi Antwi aka Ras Nene. Ya ɛnɛ nso yɛasan aba biem ade akye a yɛpɛ sɛ yɛde apɔmudene apɔmudene afutuo ne mu nsɛm de brɛ wo. Da biara mo ne tua sɛdeɛ ɛyɛ no na Dr. Morris ya ɔwɔ me nkyɛn wɔ ha. Ɛm sɛ moate no nka Dr. Morris ɛdeɛ no kakra na wobɛka kyerɛ atifoɔ. Yɛda Nyame ase sɛ waka nyinaa ho na agya yɛasa asɔre ahoɔden mu. Yɛpɛ sɛ yɛhyɛ wɔn nkuran ne sɛ nea yɛsua wɔ ha biara no obiara mmɔ mmɔden sɛ ɔde bɛyɛ adwuma. Wɔ apɔmuden deɛ wontumi mfa sika ntɔ. Wohyere a woanhwɛ yie a wo nsa nka biom. Nti Queen Elizabeth the second deɛ ɔtɔ so mmienu berɛ a ɔda wupa so a ɔrewuo no ɔse sɛ nka ɔbɛtumi atɔ ne sika ɔwɔ nyinaa ne n'ahonyadeɛ nyinaa ɛde ɛsɛ nya n'apɔmuden biom a ka ɔbɛyɔ ne dibea de bere a waduro no Queen Elizabeth o. Dr. Morris ɔno ɔno sika nti ɔbɛtumi de atɔ. Dɛ ɔse ne sika no ahonya biribi a na ɔse sɛ nka ɔbɛtumi de atɔ apɔmuden na nka ɔbɛyɔ nso wantumi owui. Enti sika ne nneɛma no nyinaa ntumi antɔ apɔmuden no. Saa. Yoo atiefoɔ sɛ mo ama ne tua. Kaa kum ɔse agyene kwakuo anim. Kwakuo nso ne me rasta ne ne yɛ a mesi hɔ yɛɛ yi kɔfa bale. Yoo Dr. Morris ɛno sɛ yɛnkyɛ. Anɔpa ebi bɛkɔ adwuma, mm-hmm. obi nso asɔre, deɛ ɔtɔ ɔtɔ, deɛ ɔkɔ fɛɛfa, deɛ ɔkɔ wie kɔ wia. Yɛsrɛ sɛ wokɔ wia a na wayɛ ahwɛ yie. Mfa bɛyɛ sɛ Bible sɛ nsa nyɛ adwuma nidi nti anaa wokɔ wia. Daabi daabi, biri wo mogya ani na sam fifire na didi sɛdeɛ twerɛ kronkron ɛka no. Yoo Dr. Morris, wei deɛ yɛnkyɛn ho. Ɛyɛ me sɛ ɛɛ yɛbɛka ɛɛ dwonsɔ kakra sɛbe mesrɛ ma no sisi mena so ɛɛ sɛ wobu nsuo a ɛyɛ me sɛ sɛ woma dwonsɔ dederew ɛkyɛ a ɛyɛ anaasɛ nyɛ. Ɛhaw ahodoɔ bebrebee ɛwɔ ho. Ɛdi nkan, Ne adeɛ no a dwonsɔ no bɛgu mu ankasa no, yɛfrɛ no urinary bladder. Urinary bladder. So, Tiefo ɛnɛ borɔfo epie wɔ ha no wɔn. Ɛnyɛ borɔfo kuma. Okay, yɛn kɔ. Sɛ dwonsɔ no bɛtaa mu saa no a, ɛduru ne peak a na a signal sɛ dwonsɔ de wo. Okay. Nti ɛhɔ na baabi a wowɔ no ɛyɛ sɛ wo dwonsɔ. Sɛ wote baasi mu, sɛ wowɔ he, sɛ woyɛ dɛn, ɛho hia. sɛ osi kɔ dwonsɔ. Woannwonsɔ saa berɛ no mu a, nneɛma ahodoɔ a ɛtumi si nie berɛ a ayɛ ma abu soɔ no. Nsuo no kakra tumi san kɔ n'akyi. Ɛdi nkan no no, ɛtumi create problems bebrebee. Yɛwɔ problem bi a yɛfrɛ no UTI, urinary tract infections. Yɛwɔ nyarewa ne mmoawa ahodoɔ a ɛtɔ da a ɛcreate na ɛnante ɛyɛ wo urethra no ne kidney no ahoma no a ɛsɔ urethra no so ba wo urinary bladder no mu no so. Nti abere biara no, sɛ wompɛ sɛ mmoawa wei a ɛbɛdi wo nya, eh, nkankan ne mmaa no, ɔmo ase ne mmarima no, ɛhɔnom ne ade nyinaa no, wompɛ sɛ ɛbɛdi wo nya a, bɔ mmɔden sɛ dwonsɔ nyɛ ade wɔ a wobɛyɛ dɛn? Wobɛdwonsɔ. Okay. Bebrebe atumi ma ɛtaa ɔmo ma kidney no mu yɛ du. Okay. Emu yɛ du a, wo prostate woyɛ dɛn a wanhwɛ yɛ a wobɛnya problem yeah. because in a way no asɛ ɛte prostate no so prostate no Dr. Morris oh yeah ma prostate anaa prostate prostate okay okay ɛyɛ prostate okay prostate okay okay ɛyɛ no prostate gland okay prostate sɛ gland bɛrima ne ɔbaa ahyia a ɛno na ɛkyi nsuwa bi de bɛka ho ɛma yɛnya semen nankasa no okay ɛka mmoawa no ho yɛfrɛ no semen okay Okay. Ɛma wo ne ɔbaa hyia a ɛtumi ɛba sɛ wo ho nsuo no. Aha, ɛtumi yɛ no yie paa. Okay. Wate aseɛ? Okay. Na woanhwɛ yie a, woma dwonsɔ taa ne adeade a, ne nyinaa ɛtumi ma mmoa no bi ɛkɔ hɔ nyinaa. Okay. Ɛma prostate disorders. Okay. Nti yɛwɔ nyarewa ahodoɔ bebrebe a woma dwonsɔ taa wɔ a, ɛtumi de haw ɛde brɛ wo. Ɛde brɛ wo paa. Ɛna afei ɛkwan a amanfoɔ fa so nom nsuo ankasa no, ɛnhyɛ da mmoa. Ha, ɛhɔ no ɛyɛ me dɛ paa nka mebɛbisa wo. Sɛ nka ɛyɛ deɛ nka ehu yɛn sɛ wodidi wie a na agya wabɔ wo nsuo na agya wonam wo baabi na wokɔ wo baabi. Nsɛ no deɛ mfa mfomsoɔ biara mmerɛ nipadua no. Mo nsuo yɛ paa ɛhaw bi ani ho. Na mmom no ɛkwan a yɛfa so nom noɔ no yɛse the proper way of taking in water is sipping. Yes, sir. Sɛ wonom no kakraka sɛnea wonya tii bi a woyɛ dɛn wonom wɔ no saa ne yɛnom nsuo. Okay. Nti ɛyɛ sɛ nipadua no fa no nkakra nkakra ɛma ne wura mogya no yɛ adwuma atwa sɛ ɛyɛ. But wonom no bum baako pɛ because woatena hɔ ma sukɔm ade waa wowie a na watam cup bonsoa kakraka baako na wanom no ve wode pressure. ɛrekɔto system no so. Wo kidneys ne nea ɛkeka ho nyinaa wode pressure kɔto so. So wohu? Nti sɛ wowɔ gallon si hɔ na wobu nsuo de agu mu a, ɔn sɛ woyɛ no kakrakra na ɛwura mu. But wohwie gu wohwie gu so prɛko pɛ, ɔn sɛ dodoɔ no afa nkyɛn. Ebu so. Ebu so na afa nkyɛn. Ɛde pressure bɛto gallon n'ano ketewa no so. Nti ɛsɛ yɛnom no kakrakra na ɛkɔ yɛn mu na nipadua no twetwe na ɛde yɛ n'adwuma a ɛtwa sɛ ɛyɛ nyinaa yie. Nti wɔn a wɔtaa nom no bumbum no, ɔnom yɛ abom sɛ nkyɛ n'adwene nso ayɛ dɛn? Ɛde no. Kɔ ɔnom yɛ ne nyinaa, it has to run through the system. Na aba out sɛ dwonsɔ. Nti ɛɛ yɛ nsuo nom no, ɛyɛ sɛ ɛyɛ kakra nkakra. Yɛ nsuo nom etwa sɛ ɛyɛ kakra nkakra saa. Nti wotɔ bottled bottled water no a, anaasɛ any kind of bottled water no, sɛ ekura wo a, na wanom kakra na wabua so de asi hɔ na wanom kakra na wabua so de yɛnom no sɛ watɔ me deɛ menom nsuo na ne nyinaa gallon baako na egu mu. Okay. Yoo atiefoɔ Dr. Morris a ɔyɛ mmea me nua ɛna me ne no rekasa sisi a no ɛwɔ kyerɛ yɛ ɛkwan a yɛfa so nom nsuo. Nsuo yɛ nipa nkwa, nsuo hia ma nipadua no. Ɔho Yɛkyerɛkyerɛ apɔmuden ayi. Mesrɛ wo, baabi biara wo biara, wote saa audio wei a, na wawɔ so kakraa bi na de ama wo nua, na wo nua nso awɔ so de ama obi. Sometimes nyɛ nyina na ɛwɔ sika anaa yɛbɛkɔ hospital anaa yɛbɛnya obi ama no akyerɛkyerɛ yɛn nneɛma sei. Mesrɛ mo, da biara nɔpa biara da biara nɔpa biara nso yɛde audio foforɔ ɛbɛba mo akwan mu. Nti ɔkyerɛ yɛ kwan a yɛfa so nom nsuo. Dr. Morris Ameahu sɛ sɛ nsuo Wofiti yɛ a na kpakpakpakpakpa wɔakyerɛ yɛ kwan a dwonsɔ woma dwonsɔ gyedere wo bebree a ɛnyɛ ɛmmoa nipadua no ɛmma nipadua no ntumi nyini nkyɛ. Mesrɛ mo asɛm wei yɛ adehia paa ɛyɛ afutuo de ma me ne mmienu. In fact mebrɛ paa nsa ne manya no. Ma memfa wei nso so mmɔ mo sɛ wodidi na wonom nsuo alongside no. In fact, nhwehwɛmu ada no adi bebrebe. M'adwumayɛ mu nyinaa no, aboa wɔn a mede aka wɔn, aboa wɔn ama wɔadi ho adanse ankasa. Ɛnyɛ biribiara na broni na ɛnka nsa yɛagye atum. Abibifoɔ no nso, Nyame ama yɛadwen. Wote aseɛ? Yɛka education a, Albert Einstein, ɔse, education is not the learning of fact, but the training of the mind to think. Wokɔ sukuu asua adeɛ a, ɛnkyerɛ sɛ neɛ broni akɔyɛ akurukyire gu hɔ no, ɛno nko ara na ɛyɛ papa sɛ kɔwe ne baba na bɛtwerɛ na paase. Dabi, ɛyi wo builde w'adwene na watumi ahunu nyansa hu kwan a ɛfa so dwene. Ɛno ne education no. Nti amanfoɔ kaa sɛ schooling no, ɛno ara ne education. Wofɔ school mu a, ɛno no yɛ different from wonya nteteɛ. Education is totally different from schooling. Ate aseɛ? Nti no, ɛho hia sɛ wodidi a, Wobɛdidi awie aduane no nko a na nsuo nka ho. Na wowie a woatwɛn bɛyɛ 20 to 30 minutes ansa na woanonom wo nsuo kakra nkakra. Nti yɛtwɛn ma sukɔm de yɛn a nti yɛbɛdidi a aduane tɔ yɛn mu a na sukɔm de yɛn. Nti ne yɛde nsuo no de ka aduane no ho. Ɛdilute nutrient ne nneɛma ahodoɔ bebree wɔ aduane no mu. Ɔsɛ ɔka aborɔfo bi diluting. Yeah. Dilute no. Dilute no. Saa. It has to be concentrated. O ti ase. Meka me se na sɛ ne borɔfo a epie wɔ ha. Ɛna ɛkɔ se indigestion bebrebe. Okay. Yɛka indigestion a. Obi wɔ hɔnom a odidi wia no wayɛ kyɛkoo. Ɔsɛ aduane no ɛnyam. Those enzymatic reactions na ɛyɛ sɛ ɛkɔ soɔ no. Kyɛkoo aborɔfo din de sɛ. Indigestion no. Indigestion. Ah, aduane no anyam. Ɛkora deɛ ɛfɛ no checkers. Ɛsɛ checkers. Checkers ɔ. Yoo atiefoɔ. Atiefoɔ. Ɛna obi a ɔwɔ UTI nifa wɔ esu mmoa no. Okay. Yɛ obi bi ɛfɛ no corn silk. Okay. Fa wei twa to na ɛsɛ yɛ brɛ no yɛ ayɛ. Mo corn silk. Ɛyɛ ɛɛ eburo ehuhui. Eburo ho nwi. Mhm. Obi a ɔwɔ UT a ɛyɛ ɛɛ ɔbaa mmaa mu anaasɛ mmarima mmarima mu no nyarewa ahodoɔ no. Sɛ wonoa bi anɔpa biara de yɛ tii na wosɔ ne nom a, ɛboa kum mmoa no bebrebe. Wow, aburo aburo yɛ ne aburo dwane. Even prostate enlargement and prostate disorders nyinaa, prostate cancers nyinaa no, mede concept treat. Yes, of course. Nyame de ama yɛn ɛbɛn yɛn aburo ho nwi kɛkɛ. Na mmom bɔ mmɔden sɛ ɛnyɛ neɛ yɛabɔ so spray. Okay. Ha, yɛabɔ so spray na wakɔte abɛyɛ a, ɛdi ayɛ wo. Okay. Nti nya organic one. Okay. Nti nyame yɛ adom a, yɛde bebree bɛma ɔmo. Yoo, atiefoɔ, yɛda mo ase. Sɛ meka kyerɛ sɛ Ras Nene and Dr. Morris. Apɔmuden a ɛhia ma nnipa dwumadie a da biara berɛ biara yɛde brɛ mo anɔpa no. Wei yɛ ɛfa a ɛdi kan ne yɛde abrɛ mo no. Ɛkyena nso so no, monsan hwɛ yɛn anim, yɛde bɛbrɛ mo. Mesrɛ wo, mɛntena hɔ kwa. Da biara me deɛ meka, ɔse yɛnni ahaban no, ne yɛmfa mu, yɛnni aduaba no, ne yɛmfa mu ahaban no, ɛnsa yareɛ. Ahaban nyinaa nso yɛwɔ ahaban bi a yɛfrɛ no ahaban nyansani. Saa ahaban nyansani Shatawale ɔtaa wi su papapapapa. Shatawale taa wi su saa ahaban no paa na akyire no yɛne wo bɛka saa ahaban no asɛm. Yoo yɛkyea yɛtiefoɔ nyinaa. Eh, Ernesto Eagle Boutique baabi a wo biara yɛkyeakyea wo paa. Ɔno nso boa ɛsɔ yɛ asene kakra. Wɔwɔ eh, kurofuom woduru opposite Chama wontumi MPP dan no anim hɔ a ɔwɔ hɔ. Ɛyɛ 6 March ɔyɛ discount saa nneɛma no a ɔwɔ hɔ no sɛ ɛyɛ 1 million ɔte so de ama wo 50 cedis nti yɛsrɛ mo a 6 March obiara mfa n'ani nkyerɛ ɛɛ Bridget Sɛwa Madam Nurse baabi a wo biara yɛkyea wo ya baabi a wo biara yɛkyea wo paa yɛkyeakyea atiefoɔ bebree kyenkyene twan Kelvin Baabi a wɔ biara yɛkyea mo. Yɛkyea Dɔdɔdeɛ Group of Company. Obiara wopɛ sɛ wohu Dr. Morris biara yɛde nɔmba yi to dwa. Ɛyɛ 0248 317354 0248 317354. Wohia no personal obetumi wofrɛ nɔmba yi ɔbɛba ɔno bɛyɛ w'apɔmuden nkyerɛkyerɛ ama no aboa wo a. Yɛda mo ase. Yɛma mo mɔni tia adehyeɛ. Adehyeɛ.